Peja on Sakosro. Peja on Sakosro. Fahushenya mensa. Fahushenya mensa. Father, we thank you. Oh, Radhi Dawasi, we thank you. We bless you. John chapter 8, verse number 31 to 32. John 8, 31 to 32. Peja on Sakosro. Eradia basanya kesiya mao. Amen. Dia wo hwehwe won sanka. Amen. Wona wuni made ade wo ba dem ha. Wodi gidie na ba ye. Yes, sir. Gidie na ode ba ye enye sa ama. Amen. Gidie na ode ba ye enye sa ama. Amen. Wo be free ha wo be du fie no na wodi adanse. Eya kwantu a erade wonye ma. Amen. Eya dwuma erade wonye ma. Amen. Adie bi eda wakoma so a wo de ba ha. My God. Wo be du fie no na aye adwuma. Amen. Wo be du fie no na aye adwuma. Amen. Father, we continue to bless your name. We give you praise. We thank you. Thank you, Lord Jesus. Blessed be unto you. Glory unto you. Father, we thank you. We give you all the praise. We give you all the glory. We give you all the honor. In the mighty name of the Lord Jesus. Yadawasi, Yeshua, Yanyam Kopon, Yadawasi, Yadawasi, Enumre, Yadawasi, Enumre, Yadawasi, Enumre. Thank you, Jesus. Oh, yeah, yeah, yeah. On the way, without it. Me, I say no. On the fire, yeah, do yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. On the way, without it. Oh, yeah, yeah. On the way, without it. Yeah, say no. One enough. Why are you here? Why are you here? Why are you here? Why are you here? Oh, Ogyaba ya kupon. Hey. Why are you here? Why are oh, why are you? What do you want? Everybody was say, "What do you want?" Amen. Amen. John chapter 8, verse number 31. John chapter 8, verse 31. Then said Jesus to those Jews which believe on him, if you continue in my word, then are ye my disciples indeed. Go. Next. And ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Celebrate the oil in the house. God send us Jesus. Osi wo hunu no kura na no kura be dey. Ebe ma yo this year. Yesu ena no wo kasa kire wo mu no na wo ka bibia afa eye ne nkire kire a wo de ma wo. Yes sir. Yesu nkire kire wo anyi anisuade hunu amfirim. He do ba bia no wa test omo na wa hwe se omo amudi na chi no omo hunu ade ana. That's right. Te na no obusa wo mo se na mususu se meme ye hwan na Yesu pese wo hunu se omo amudi na chi no omo ni mfira ya. Yes sir. Na we aka oh wo free abusua bi mu e wo secondary oh wo free ntwaban oh wo kwasimintim Jesus ekopem se my God Peter aye din no wo wura sunsum ka se wo wuni Nyankopon ba no my God wo Yesu ti ya na se no o si we die enya honam ani moja
ɛna ayi akyerɛw na emom ɛyɛ dɛn Meja osro. enti na kyerɛ sɛ Yesu kura wo believe sɛ ɛnkɔm hyɛ tumi yɛ dɛn ɛwɔ hɔ enti wɔka kyerɛ Peter sɛ wotimi download information firi soro deɛ a My God. ɛnea memfa asafo no nkosi wo nana so My God. wɔwɔ so ɛna mesi me dɛn Masafo. Bon semiye. ɛno nti hwɛ Bible asɛm na wɔka ne ɛwɔ mu na ɛyɛ nokorɛ ɔso Onyankopɔn nam wodiifoɔ so na ɛyii Israel Yeah. owie yɛ na ɔsan fa wodiifoɔ no so na ɔyɛ dɛn ɔhwɛ ɔmo Yesu ban na ɔba bɛ confirm mu the same thing na ɔka kyerɛ Peter sɛ wɔtumi no wura sunsun mu download information a ɛho hia sɛ deɛ a ɛnea mede asafo no ayɛ dɛn ahyɛ wo nsa sɛ odiifoɔ ohyia wo a hyɛ brɛ ne sesa Amen. na wɔkan baabi a ɔka sɛ muhunu nokorɛ na nokorɛ bɛmo ayɛ adehyeɛ nokorɛ bɛn no sometimes sɛ woanhunu nneɛma bi a ɛyɛ nokorɛ wɔ w'abrabɔ mu na ankyerɛ wo daakye a wobɔ wo bra ne sɛdeɛ wɔawopɛ Yes, sir. na mmom ada a wobɛhyia wɔ bi a wɔhunu adeɛ na ɔbɛka kyerɛ sɛ maame toto nneɛma yie na wo abusua kɛseɛ no nyinaa wo na ɛbɛsi wo naa so My God. sɛ wote saa asɛm no a My God. menyi nni sɛ wobɛkɔ akɔtwe mpena wɔ bɔ nsuo There be. menyi nni sɛ wobɛyɛ w'adwene sɛ nursing forms na wakɔtɔ no ɔnkɔ school Yes, sir. because there is a prophecy hanging upon your neck Your neck. ɛno nti wototo nneɔma a wonim sɛ ɛnkɔm hyɛ atɔ fam wonim wo daakye Yes, sir. obi a wɔnim ne daakye biara no ɔnsɛe ne daakye nnɛ Yes, sir. ɛno nti na ehia sɛ wansɛ wo a wohyia wɔ diifoɔ bi na wɔ release prophetic word Oh, my God. na ɔde ato wiem My God. na wasom Yes, sir. na ade abɔ wo bra My God. ɛnɛ mebaa sɛ My God. meba mu ahunu deɛ woteɛ Oh, yes. daakye Oh, yes. na wohunu deɛ wote a Hey. womma wo bra ne biara Hey. na woatoto nneɔma yie Yes, sir. pagya wo nsa mmienu kɔ soro hyɛ aseɛ bɔ mpayɛ bie wa no bɔ mpayɛ Zapalokete basi brangada. Rakata palekelebe santa badidi biriandoda. Arakada bala santa bala da bonza de bedia. Rampam bala la banta bala. Erande belele zada banta bala badia. Eranko bala la banta bala la banta bede. Yantabalian santa bala. Rakam bala bala. in the name of Jesus Christ. ɛnkɔm hyɛ ho hia Yes, sir. ɛnkɔ baabi ma obi nka nkyerɛ sɛ nkɔm hyɛ ho ni mfasoɔ Ah. moma yɛnka nyame asɛm na yɛmprikyi ne yɛnkɔ ɛna mo sɔre anam si sunsum wiase ɛna awurade sɛ na ɛnyɛ awurade ne kan na ɔnana ne kan wo ka wo deɛ wo prikyi about salvation fivefold ministry ne yɛwɔ diifoɔ yɛwɔ teacher yɛwɔ pastor yɛwɔ dan evangelist ɛne yɛwɔ apostle na ada na wo yɛ w'adwuma na wo prikyi gyina market na wo mpɛ sɛ me deɛ mɛyɛ m'adwuma mmerɛ bi ankyɛkyerɛ me Oh, yes. sɛ meyɛ m'adwuma na sɛ woyɛ evangelist na wohyia me na sɛ aha wo ne Ogyaba no wo na da bia wohyɛ nkɔm na wonka nyame asɛm na sɛ twa sɛ mebo a mɛbo physical ɛnkɔ baabia because obi a yɛ n'adwuma wotimi ntiatia me fa ahodie so Oh, yes. hwɛ wo nuanim ka kyerɛ sɛ wotimi ntiatia odiifoɔ fa ahodie so Wotimi die tie odi for fa ahodie so. bɔnsɛm kɛseɛ na fa hyɛ hɔ hallelujah Amen. deɛ ehia ma wo ma ɛwɔ mfasoɔ sɛ wohunu wo daakye ne sɛ ɛma wo gyae nsɛmhunu bi adi Yes, sir. hwɛ adeɛ bi ato sɔɔ na ɔbaba bɛyɛ wɔ hene no da biara no ɔnam wokɔ hene wɔ sɛ mehwehwɛ me mmoa bi ayera ɔhene mua o ɔnim da sɛ wonim wo daakye aho I'm telling you sɛ woanhunu wo daakye na sɛ bi woanhunu ɔbaa mpa a wo ne ne bɛtena a me say wobɛtua school fees saa ma wo saa koa awieyɛ no wobɛnya broken heart. Oh, yes. Hallelujah. Amen. Me ka kyerɛ aberanteɛ bi wɔ Accra sɛ wotwi abobo yɛ yi bi but awurade sɛ abusua kɛseɛ ni nyinaa ɛbɛba bɛhyɛ wo nsɛm
na wo won first burger wo beba mu fie My God. the boy ne say ye no the odin kan ye ne say otu susu no koye passport ene me no kasa sesi a wo kata o ye adwuma. Wow. Michelle lady bi nkom e wo Facebook na m ka kire ne say Abigail wo si sikasem ho a kire but awurade be fa wo so ama wo wadi nkan to kwan akọ UK na wudu UK within 6 months wo be ba be fa wo ba wo ma ani wo kunu nyina san de akoka wo ho. My God. Sister ne tin ya pe wa to ne passport atwene ba bia ma ne passport kura wu kura won kai sa wu what se nkom hye na pe ngo hunu ne da ache no ena okohwehwe passport no ko renew ye o renew ye na o hye process ase within 2 months no wanya UK visa wo kokodu UK. My God. Yes say exams bi wo ho se wutimi twiro exams na wutwa exams ne ho mbra ne se wo betimi de wo pin na kofa wo ma ene wo kunu nyina de wo ma ba wo twiro ya na otwa ye within 1 year no wa be fa ne ma no ene ni kunu asa de wo ma koka ho. My God. Eno ne nkom hye. My God. Wo hunu wo da ache a 6 days se wo hunu wo da ache se wo ye boga wo fi a. Yes sir. Wo be jare geto My wo God. passport. My God. The entia won ye passport na wo de toto rig ne say wonte wo da ache wonim de wan kasa wote. Yes sir. Wonim nipa a wo ye eti se wonim nipa a wo ye a. My God. Na se wonim se wo na wo de white wedding beba wo fi a. Hey, I am telling you, say baby, abetwempna. My God. But say what if Doctor Ogyaba no. My God. Wo be show wo busua na animonyam. Amen. Na wo de white wedding ba mu fie. Amen. Hwɛ. Say what is say wo na de white wedding ba mu fie a. Wo hunu si de wo ba wa brabo. Yes sir. What is say wo na de white wedding ba mu fie. Yes sir. Na be fa wo so ama mario aka nyina be ya wedding go fie ho a. Unkotwimpna ewo rebase. My God. Because Rasta man be any how obe di wachi so de uko wura so de. Oh yes. Ni akwa ya wedding. Oh yes. Hallelujah. Amen. Eniti enkom hye ma wo hunu wo da ache de wo tie. Yes sir. Enti wo hunu wo da ache de wo tie a. Eno ne be ma wa hoden am watimi edi ensem hunu bi so. Yes sir. No watimi ehunu kwan abetoto no yoma yie. My God. Adekura etimi ma Joseph. Wotimi nya hoden. Na wodi adwamammo so ne se wonim ne daache na waso da ya afa ne daache ho. Yes sir. Se wo so da ya fa o daache ho he ma Potiphar yere omo neke na wontwa onante catwalk no onye die. My God. Enam se wonim de wotie nti de wo be ya daache nti. My God. Wo hwedi se wo ho ya mesere na we de na daache bi wo manim ehia se wo hunu de wotie. Me shall come to Brasso. Amen. A free and no crow. My God. Dear Woody, my God. We any petite with your home. Amen. When this Ticania will be for your home. Amen. When you are Brempa will be for your home. Amen. You are better to make an army. Amen. Pay down in Stacostro. Kasa we yesu demo. We yesu demo. Me ba me sabon paya. Me ba me sabon paya. Ewradie. Mami hunu. Dia metie. Na me fanhye wudin kokko ne ba su. Bosa na bon paya. Ya pala to sedebeli akada. Reta pala to sata palata. Ye kapala lebra kapala papota. Ya kapala rata tota. Ipala tata sata da bariata. Reta balala papa sora. Ipala papaya. Ya papa rapa ya kata irapa ya kata ya papa lia reka ta ya da da ya papa shalata ya rata ikata ya toza ya tata ikata la irapa da irapa
In the name of Jesus Christ. Joseph hunu de wote na ye kire ne da ye na se e ma no no da ye ne be ye nkom hye da no so enu nti oye na dwene se obegyinam e de ama na busua. My God. Se wunim se o wo dem ha na wo so na awurade be fa agi wo busua ade bi e be no ha bia ginam fam omo. Yes sir. Yes. Ginam fam omo. Yes sir. Na Joseph hunu de wote no ye de na bopɔnkɔ to se ye de ni tu kwan was a menante the besi bia besi because enne pen na menam fom. Oh yes. Echna metna ponko so. Amen. Wo dia wote a e de wo konkan e ma wa hoɔden bi. Yes sir. So obi gina dem ha ni aka kyerɛ sɛ o ma mi ni bi o papa ni bi abusua ni mu ehia nko a bata wurade aka kyerɛ me sɛ wo de wo bɛkɔ akɔpie baabi sɛ America ɛda sei eti nipa korɔ ɔnam a onya hoɔden bi mfa nante. Obenya hoɔden. Esra bamu bumpa obɛhyɛ ne ho den. Oh yes. There was hyɛ nkɔm no. Ɔma asɔre ne nkɔsoɔ. Me hyɛ nkɔm ne to obra so. I receive it. Ɛnkɔ wo mu yinko adeɛ. My God. Wunni nkuguo da. Amen. Wunni nkuguo da. Amen. Wunni nkuguo da. Amen. Awurade de ntafo ɛto wo bi so. Amen. Awurade de ntafo to sister yi so. Amen. Wo de ntafo to sister yi so. Amen. Wo de ntafo to sister yi so. Amen. Wo de ntafo to sister yi so. Amen. Ya wo de ante je. I receive it. Ya wo kan ame kase be ye ho. Amen. Ensrabo suo bi ntentɔ so. Amen. Teja unsa ko so kasa wo Yesu de mo. Wo Yesu de mo. Me bɔ me nsa bɔ mpaya. Me bɔ me nsa bɔ mpaya. Me gye m'ani mo nyam. Me gye m'ani mo nyam. Me gye me fa ahodie. Me gye me fa ahodie. Me sura busua no mu gyina hɔ. Me sura busua no mu gyina hɔ. Me sura busua no mu gyina hɔ. Ɛwɔ Yesu de mo. Ɛwɔ Yesu de mo. Kama bɔ nsa na bɔ mpaya. Ya kata palo kereke balada. Iye gebele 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 gebele. Rakata bala
In the name of Jesus Christ. Bonsam den den atana se.